adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba Ahinkai 93.3 FM. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba Ahinkai 93.3 FM. Akosum nyame fufuru biara titi nyakupone him ajay come on meja yewa akosum nyame fufuru biara na senyo susu nyankopon a anka meme ba be den ofie ha da bi o ahenkan kasafidie nka me be den wo so hey se enye urade a anka da bi o program we anka me wane kom wane me senka ye pe atenten gram for enanka ye hwehwe se wo mo no mo na me program ya anka me be den kan be den na senyankopon na ya o sia no pe hwan na me fa asedama no Akosum nyame fufuru biara na senyankopon na ya anope ya futu oba na ode ma me ama me matie ya kosum nyame ben nyame bia ni obiom nyame fufuru bia momo na mo sie so wo ho no me si oye kurase ni nyame fufuru bia ni obiom na ebe pare yen say ebe paw ye ho achi ni akase ye kosum nyame fufuru bi hey come on
no pay him no. Hey, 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 hey. And I no pay me jidi wo Nyankopon mu sese de ahoden wo mi mu na ya no dem e wo fie ha no sanso so e na wo so de tie just me wuni amenya no pay e ya me se me fa me kon from sanse Nyankopon woni me adi ni ye Zini Ghana Adisi Obuoba Ofori Amanfo 93.3 FM. Today happens to be the 9th day of March 2021. And I brother. Yes, tia munyina amamu akwaba ediaba ajia tumu kasafidie, the official biggest radio station in the East, the best in the East, not just by words but our deeds says it all. Pama hey, oh, come on. Hey, and then so radiadum. Yasana babetna say, and some would do the cost of Ghana. Yes, in Konya, you didn't know the Bebramo. Money dada. Hey, ano pay asema make atira won say Yehuwa onwu animu aseda emfa won ne yankrofo akeka emfa won ne ekoso emfa won nsem we sisie Ewurade onwu animu aseda na onyame a wode wo asase papa no wode obekọ awieye papa enu ntima were ho ema wabamumu asrote ne bo ho mema asrote no emfa ahopopo ene ehu emeto so nya gidie wonyame mu sese wo bekọ so aka kire dom se ebe pare wo se wo ubegya wonyame a wodi na chi akwakosum nyame foforo so obeda na di saa Ewurade onwu animu aseda enu nti se eyire so kire so se dien nya gidie wo Ewurade mu so onu Nyankopon de wasase no o de bekọ awie papa 44 minutes after 6 live on Ahenka 93.3 FM and I no pay flying on the wings of one of the fantastic production team in town. Odi Ahenka Kwame Yeboa onu edi animu Obuoba Ofori and any producer what from me Obuoba Ofori Amanfo Zigibi or the air to move on Facebook and YouTube respectively. And into bet me a joining feed you know e wo hono mo wo hwe no one side wo adwenkyere wo de ba ye be kenkan ni nyina wo bre papa mu anaso bet me dia fa 0594841044 0594841044 enen su Nyankopon adom wo de yankwa akyeye yasana tena se na sani ye nyina ya jatum say ye the official biggest political, social and current affairs talk show in the East. And as you are saying kunya e Maakye and it is out here in Canada ye ma watching every side break up him say no do bebo yes in kunya and some of the adoso ye de nyina de bremo send ye nyina nim say enne Nyankopon ya adomo a the president of the land, His Excellency Nana Akufo-Addo, will be present in Parliament to present State of the Nation address. And we're Independence Day celebration, you know. That's what Heritage Month.
And internet no so yebedi mu nkomo. Endra na ye ewiase nyina da ye yesi ho de celebrity ma. And yebedi mu nkomo. Edi bebre no ade abremo. This and many more. So you can imagine we've got a well-packed show this morning. Promises to be one of the fantastic, educative, authoritative. Mini be mo Obuoba Ofori Amanfo. My entin simna fe yem fan cranchen for 2 7 no pain fama on. Yem fan to adwumadi na so. And I no pay for 2 7 in cranchen ye de nam eyetiawa. Ye bisa say, how do you think? How do you think? Say na wodwene, say na wodwene. Anopa ye bisa say na wodwene. Wonim say, pa de anunu fo ahwehwe mu de aba betu dwa kire say, enye se bi uti koto eye, se de uti so, abrante ro asemi de miti so pa. Uti so no na eche se wonim nyansa na se obedi yie, da bi, enye sa na te. Na se uti mpo te sa dwen. Na adwene a wode dwene ne ya adwene ya adwene pa. Eno na ebe mo obedi yie. Anytime I pray, you say, how do you think? What do you say? Any pa adwene no, a big factory. Na ade bi abe manufacture we within mu no. Eno no na Nyankopon fa no de aye adwuma de ama ho. Anything na can kind Bible na. The book of Proverbs 23. Proverbs 23, the verse 7, no. Bible amiati asia say, for as he thinketh in his heart, so he is. Eat and drink, saith he to thee, but his heart is not with thee. For as he thinketh in his heart, so is he. Na sanya onipa dwene no, sanya onipa wadwene no, sa pepepe no wote ye. Edi ti anopai adwene ben e na wo dwene. Edi ma wankasa mabrabo. Wadwene a wo dwene ni se wo bedi yie, ana se woni yie, ensi wo yie ana. Adwene a wo dwene ni se you are a failure, ana se you are a conqueror, you are a victorious. Emudian na wo dwene, as a man thinketh in his heart. Send you any power dwene wana kuma mu. He obi dwene say nka wonam no aka bi nwera wo adwene fi ne wani mu. Na send ya wo dwene no, wo dwene say ka ma onua ni mu ngu ase e ka wo nko a na nka enipa nyina nya ne yemo wudin sampa na wo ye no. Sa na wote ye na o say enipa nkonkomoa e bebo no ankasa ne so. Anopa yi uti adwene adamu no. Nibisa say enioma ben na wo de dwene. Wo de dwene papa ana wo de dwene bone. Na nia wo de dwene no eno na beba so abrabo mu. As a man thinketh in his heart, so is he. Erade no momo ayen no anka yen ho. Na domo no so mfama yen. Oma yen nwene adwene papa emfama ya abrabo. Obi se me de mi ni yie da. Nia wo dwene no. Debi ame betena no ma meka say yen show is one of the biggest. Obi nti ase, that is what me dwene. Debi ame ka say Maakye morning show no one of the biggest ever empotemo ha no mo a. Obi say ne akwa kura e kasa do dwala num. Debi na ka menka say as a man thinketh in his heart, so is he. And inti madwene amedwene ne say mimi program ameye ne is the biggest. Enti sa won so sa na won so dwene a wo betumi aka de ama wo de mimi say ahenkan FM one of the best. Enti sa wo se won ti ase a ne mimi dwene no. For as he thinketh in his heart, so is he. Anope radio no mo ayon kan ho ne anwena dwempan for me abrabo. Se ne be ye betimi adi yie e wa abrabo ne mo. Adom ne nti amen. Some of the trending stories and I don't pay. Send you in any no Ghana for any da kwan. Said the President of the Republic Nana Akufo-Addo, as enshrined in the 1992 Constitution, Article 67. Actually says here to about the moment penyinia.
afi bia na wo so ko ma imra se bedwa fie na kokko kire Ghana ba bia wo de abeduro na yesan de tumi etoso mienu so mampani nsa a wo bu oman no Nyankopon ya adom enne obekọ ma imra se bedwa fie na nka ye no nwotwe nanso mpanimfo de nkrata ba monten so kire se da bi dwumadie kakra bi bekoso o ma imra se bedwa fie ne senti no omatwe e de kọ donko ba ye besi nkonya ye bekoso ofie ho bia no nso ye nso ye betena se wa ha ye wi aya kyerɛkyerɛ mu fekɔ e de amamo ene tia no asene nso de amame omampani wie pɛ efia da pepepe ye hwɛ ni mu se omo besan ko ready budget e wo ho na se ne kamera ne kyerɛ ne wo senka finance minister e no kokodi sa adwuma no nanso as we speak finance minister Ken Oforiata ne ho mfa no ene nti waje sick leave UK and waje ne ho ayarehwɛ ne senti mpani se enti funi wa apejafo wo ho ene nti Ghana man pani na adan kwakufu adwo wabo head of government business in parliament and minister of parliamentary affairs onimonyam for say chairman Sambonsu sa ono e onkonko gina Ghana ban anamu onkonko gina finance minister anamu onkonko kenkan omayi akonhomasika edi kan e wo mampani akufuado na mamu etoso mienu no eye yewura o say chairman Sambonsu e no bekwa kodi sa adwuma no eye fiada e no so won nsam ye de nyina de bebrem na no memene da no na cabinet omampani akufuado cabinet no wo mo eko eye asetena peduase lodge no poema ntam ha ya omo de nafu amakoma miensa na kokodi sa adwuma no wo mo hwe kwan wo befa so na omo apegya Ghana sikasem afi omampani akufuado na mamu etoso mienu nhye ya hodo a wode begu apono so aboa ma oman no atimi afa ne ntoma pafra no wo mo koye kokodwendwen ho wo sase na no memene da eno mu wie enra na unim se fiada no omampani akufuado edi asoafo makomako aduonu nwotwe 28 ministers odi wamu anim ema wamu shaye and intimi no ka say 28 ministers they have been sworn in omampani akufuado amomo as swear by the executive instrument and as instrument ya eno na hwewon se wo mo hwe no mu nsuan no omampani akufuado adi anim amoma timi adi sa adwuma na pepepe na arawosam a asi enra ewo Gomua West District ene wo mfimfin mantamu apam enra unsendra na holiday na nkwada ni nipa so ye den to the extent say omampani de wo said ya basa beaches ya tum ye nkoho enra nkwada yi say holiday ene omo koto wo hugu apam ensu kasiem bro arawo sam wesi ye ne say ensu ni ba nanumu a amene nkwada edumiensa 13 amene won arawo enti anu so nsame no ensem we trend na no penny de doso Yera Clement Apake watch se encrophobic ka se wo se Yera John Dramani Mahama of fatetefo from Ampani Akufuado. Hello fellow Ghanaians, congratulations se wudi nkonim because Supreme Court to kra kire se ampa na wudi nkonim en na Yera Clement Apake che se hwe emra ne he fa ne se no so woni dwuma bi sa emra bi ani wono mo se no en intimonti ase sa. This and many more this morning trending. And untino we are social media freak ya make kanyina eweni musam ni asumusam. Yen hwe said ye na wiemu bobre nature has in store for us. Ano pray watch say bosuo kakra be gugu bosuo kakra be twinitia gugu kakra. Na fei ye kwa wiemu a bosuo nso asan gugu kakra. Afei premo ato ko donku no mienu ho no. Obon sa sensuo ne abubo chenku amunamuna ne ebo ne tofa de amama mo kire se na so ensuo e wo soro ene nti ahoden se ensuo beto ene no pade ahunu form hwe wiem bo brensam so se me fanto anim se e wo soro papa ene ensuo wo soro ene nti wototo nyoma no ahwe kwan abefa so abe ne ye 55 minutes after 6 we are live on Ahenka 93.3 FM edinin so san ye Obuoba Ofori Amanfo
Radio check ya Hinka 93.3 FM. Program check ya Maakye. Networking the globe with the help of 3W. And also mytuning.com modern Ghana. Ya Maakye. Anope ya mau good morning. Enche ya be cross carpet ni akwa kofa. Ensema wodo ene atiegu. Ewo agudie mu nsem wo no. Ya de abeto adwumadi ne so de ama wo. Enko ba bia o. Na ene dwumadi no. Ano ode ne chen da. Hey. Come up. Ain't FM. What